Zoom and focus news on social media. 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 Memo bibia akwaba ever Zoom and focus news so on social media. Sa afian so be kame ho a share video nu ma afofo also entimi enye bi na omo onhwe. Zoom and focus news ni sa oba bomaden a share video nu na ma afofo also entimi enye bi na omo hwe. Ahye mo bo se ensem ekoso social media bia no e be bobo ano ne adomo siko ni focus ya what you say focus ya ni zooming out ne dia ba ne dia be zoom on focus news so on social media na enne ensem ne die bebre benifo ne bu omo be se de bia yakoda na se ya sole na ya ntasa for fra sa de ne die na asambone na ntide bia asambaba kumase ene enkan ene nkura kese no akomya ko ese enome bi koso a sebio yedi eni ehwe ne han a wo ya mamba papa de a wanka na sebio wanka so yehu nipa ban ya wo ye ewo man mu ena mpenifo so bubu bi se de ose emfa no ho no kwa yesi peni a otan fie ma mofra wi nanka no se ebu nanka wefo a oka ho bi enti wi asano se wo ho a menye spectator na mom yobi a ade bi koso na enya obetumi aka meninam na medimindi meni ekohu no anoden mesre oba hye video no ma afofo so entimenye bi na omonhwe ade a medi meni kosue edi ekohu no ano edin ene se akome akoye ti se sie kese obi bibini a ye kese we ye blacka ipanu hu ano se bibini de adwene ni tirim de tuntum because of say bibini eni adwen papa emfa ma onu angasa ni kuro onu angasa no ho onu angasa ni nuanom na onu angasa ni busua even kwa ne makra nti how come say ko bi betumi awo ne ma ase menhwe me ba na ene video ye be kan wasem ewo Zoom and focus news no eseweni na ensese ye be ka kirew eni kwan se mi biemu se me be ka bibi edi a kirew na asem no twomutie nyina ne se menama ana mi kopiemu wo Kumasi eye woman hill Kumasi woman hill na menam ana mi ko hu bibi na de mi hu ni se aposifo amuwo sebio that area city guard for ho came for ho tax force for ho ye was anko for sebio enome bi koso na enya sa nipa na beka no ni ye wo mpenimfo so a omodom ka twem ewo Kumasi wa enome bi wo ho a omodom ni hu bet sa no mani nyina no emma Zoom and focus news me say ye be focus ya etos wa na ya shapo no ye focus ni zoom out na ya bro ya de abeso mo Zoom focus news nti say video no
ma afoforo so entumi enye bi na omonhwe me say me copy Roman Hill ho no de me hu ni say eye odi free Zongo police station wono de ba no menhia menhia division yes odi efi oba na Zongo police station wono odi ba no odi ba fura ko Roman Hill no de me di mani hu ni de anode me di video bi be kire sabio yanti mumfo na ngaza no se obaya ade edidi enne na se ade chi no so wu a emfa no ho obeye na wewu na wokọ se obaya ade agiridi na wefiri mu enne ya emfa no ho inka sika duro ne no man tingitingi bi wa eno so Ghana ena okokuma se a kakra bedi nti sabio menka se me maame no ana me nua no na ofiri fie ebe pesika abeto aduane dia na se obeye adwuma pesika me ka tro se enye dabi me nka sanche na mmom no ye adwuma on kwan so your market ewo kumase market no ya tutu bi din esiesie ho ya ka se sebi wo de wo ba fa ono ma no kọ ho so obi beto nyadoa obi beto ntus na se ohun nyama no se obenye bi wo saa de bia opeso onya na de bia ya direct no otwene mu tan beba ho na ebinum de oboye no anoden be bia ebinum egina eton ade de man kofo se eye risk kura kokokoko uhu kura we mka behyew uhu kura na uhu kura beduru se nti we akra face o ba beton ade bi ogina apostle for ho came for ho tax force for city guard for omum tretikiti ho omum nyina hu nso obi anka ho hwe but me de maka se zoom and focus news no wo bo ada na etwagu no but this video ma for no obi anya bi wate zoom and focus news no ye be kan nyina dito ye mfa sam ma kokra FPC such as here na video no e wo ho ye nko na ye nkohwe video no na ye mra sisi ya wo hwe video ya etwagu wo kasafoni we so na menam Roman Hill enti me sane asewa me ko Zongo police station ade afamu o me hia wo dawe no yes on se lord kwan no na eda ho no na enkofo he maame we me maame no no ode ni france nkruma no ebesi ekwan no mu pavement no so ho no kwan ye bebi ese eton ade o by pavement ni chi maame no ntumi antena ho odi besi kwan no mu ho na so police fo gina ho enso bi an kan hwe na odi entos no france nkruma no odi si wo no oton kakra ibedi nti enye bone se obeton ade na mmom won kwan so hu ede ehia we okwablo chire na se okotena ho a ye de mlegu ha se ha ye ntena ha ye yiwe onye da na ne ho ankwa kwachire no but Ghana ha de obeye ma ne ho ede akwachire okwaka o se hey aban no we ye nkase aban na aye wankasa na wedi saa sabio enyamra nsem no na ye se nhwa de bium o check video no mu aye a afanse ye kuyenim eti ye kuyenim no ye bidi no man be chem one by one hwe ye ko o hwe ahase na good obiso de na esiwo no enwama na esiwo no ekwan na nkasa na abobo ya fo apake other side and other side nso nkofo tonton ade enti kwan na dam ya tie ehọ no susropi enti se cat ti free say kim obeku nkofo bebre ye twem asasem na esie wi afianse ye be donation na my condolence but yankase yentu ye hofo zoom and focus news so no me say ye be zoomi wo hyahin ye be zoomi ni focus o na de wa ba bonte na de wo ye no ya ma obi ehu wo ye papa ye be kan wo ye bono so ye be kan ene we ayensema anoden yanko biem ye ko enum a obi so na ton cabbage wo no yes cabbage no wura no so enkofu gina wo to ade se kase bio ye nyina ye be gina wo no ye kase masa hwanko bebi a ye ton eti bebi a wo ton ade no ye nto a enko bia be first stage but on ne mfa no obeto hwe ye nhwa ade bi so ha enamfo so ni good enamfo no so ye bedu enamfo no so obi so na ton we won good very good ye nyina he ya
sa kasafoni a da so disi wotie emu ensensem na ano odin papopa me no mu di nkomo ebisa omo se sebio enam na amode abesi ha na moton no sebio enam no hwan na mo authority se mo mbambeton enam no ho ba me ko mechi kakra good enam esi ekwan no ho o cheke eye ekwan no ho sei na good roadside no mu na omote a omoton omade yen kase mo obi anidi o but mi ko gina ho a me ni omokotwetwe nkomo na omo kire se omo firi infante na ede nam na ba ye wo fie ko bi market ho ye wo central market ho ye wo railways ho ye wo debia nkofo ton fosi ho ye wo adehye market ho ye wo Dr. Mason ho ye wo bebia but sa ekwan ketewa na edawo na esa susuropi no aka betumi afili break akọ no ehọ na nkofo eton ade wo beka se Ghana ni de obi aye na de efa ho be but once a wo ye Ghana ni de ekoba a ebe be kan wankasa enti me check ya me hu anam se no ade we de anodin yansa nto so yanko enim hwe me ko obi so na tonto so no so that say obi so etonam good enam fo we mu me no mu di nkomo kama ama omo chechem no me se omo twa omo take it na omo aton no omo permit say omo ton ade the whole day ewo sa ekwan ho so that say ya ma omo permit say on ton ade the whole day ewo kwan ho mesre wo ba she video no ma foforo so entumi nya bi na hwe ye Ghana fo a won ma yendi ehuni hwe ena ode nam na si loro kwan ni finfin mi hu kra na me tete loro kwan ni finfin ena oton na aduane no enam ade amankofo one enam na ngasa esi wo no ewo gata ho ho no ente two kwasanso de besi medo but ye twan ticket sanitation nkofo ho a so mo hwe environment nkofo beton aduane nyina bugos ena omo ye ne sa no na yensa nto so biem o hwe video no do esi aircon no emane nie omo finfante nti omo kasa omo kan nyina ye mfante onye kumase na motie no waka se omo ya santefo nti omo aso ode omo ya mfantefo nti omo from kumba no omo nna krom ha omo fu bebi na ba ya omo bedi twa na masa akọ but ya omo permit se omo tina road mu ena nipa no ono so ton ade no ono so ndan dwene se ka bi ba ne se betwi fa meso a eno so meye den ono de enka na adwen kra ena oto a oton ene na ade good enti yensan yenko biem o hwe nkomo a me no mudi na utumi se ansam na omo ka no enyina kire se kumasia no anytime bi omo bebia no omo access unless omo tumi se omo betumi abeton ma ade ewo ha na yete Ghana na se Ghana na yete no yankase timimufo no yenye ya adwen se yebeboa ye ho na momu no yebeye ya adwen se yebeye adede bia aban bebra ya so bebre unkwa blochi nkomu sare nda unkwa blochi for roba nkototo kwan da unkwa blochi se police ni gina o wa chinkofo di o musika ukaka o musi hey but zoom and focus no so yebeka nsam ni nyina eti wei eya ade a ekoso ewo Kumase Central Market ene edum ene pampa so bebia ni kwan so ogina aton ade no eho ena obegina ade aton ade ensam ni de bebre ensam no eye bebre na yes enyen kobiem abrante bi de wa ye pan de me medwon kwa menti ase medwen ho a menti ase me hu sebio ebinim adwene da umutimhwe empenifo kase accident sisi wo Kumase ene enkran ne enkonkonkonkonkon nyina eti noma bi wo ho a accident ni si ya yekwaya na afefon no etwa e de abetena radio so anase social media so ne yakase kwan ne nye photos tidem we yesi so that say yen konkohwe eye Kumase udu eye ufi edum eba na wo ba asafo de bi omotonton cement no bo tokro bi eda ho kakra kapa sa tokro na eda ho no ye sa adade mata na se eho no nsu fa ho enti se bia nsu no chukia
ɛhɔ ɛna yɛtumi gyina na yɛde ade wurawura mu anase yɛpia ma de na de yɛtumi kɔ na yɛti nwura no bi firim na ɛtumi ɛkɔ nti ɛhɔ no ɛyɛ point a sɛ bia mistake bi bia gata no ho a ɔmotumi fa hɔ na mkɔ ni yi nti ɔmo yɛ dadeɛ kɛse metal one a ka fa so a ɛntumi ɛhome ne nkɔtɔm na yɛde ato so nti yɛde to so a na ka bia ba na afa so sɛ de bɛyɛ a ɔnkɔtɔ gata no mu entire nkɔpai ɔnkɔnya accident ɔnso ɛbi mfa nkɔbɔ obi die mu nti mpanifo ɛyɛ ne saa yɛde to so pɛ ɛnu 2 days 3 days na ayera ne yɛsan bɛgyina hɔ ɛna sedi na abrante bi gye wayɛ kwa de ɛyɛ monwa hwɛ gata na yɛayɛ saa wei na to so no na ɔno no deɛ mesɛ wo ba share video no ma me for comment bla mekan live ɛde ama me phone no kita me eti wo de sɛ ɛka wakoma fa wo comment ɛbra na yɛntumi embobo ho mɛbɔ wo din bebi a wo de comment nso efiri ɛbaa no so nso maka ho asɛm enti dem ɛyɛ zoom and focus news on social media eti no me phone kita me fa wo comment ne ɛbra na entumi emwo ma yɛ dwumedie no enye kamaka hwɛ abrante no etumi efa dadeɛ afa chisel ene hammer etumi akɔ bebi a gata ɛwɔ a car senfo bebre saa no ya yɛ saa we na to so sɛ de be ya mistake bi ba ebetumi pagya dadeɛ no na yɛtumi ayɛ gata no mu yie no saa abrante de chisel ne hammer etumi de akɔ etututututututu ho etumi pagya dadeɛ no free ɛhɔ ɔde kɔ akɔtɔn no ɛyɛ 10 cedis ɔkɔtɔn dadeɛ yɛabɔka yɛtumi ayɛ no bɛyɛ almost bɛyɛ 400 and 500 cedis ɔkɔtɔn 300 cedis anasa 100 cedis anasa 50 cedis watɔn kɛse a 50 cedis endu 100 cedis mpo na wakɔtɔn fofo na ɔde akɔpɛ sebio tramo anasa wi na wanom na sebio ade a yɛayɛ de ato gata no so no sɛ ma car entumi mfa so na enkosa accident bia na kɔbra ne nanum denti no na wafa na wakɔtɔn na abrantie ede chisel ede bobo ade etumi eyi eye pavement no dadeɛ na eda gata no so no watumi eyi ede fi so ede kɔ ɛhɔ no bi dumfo etumi esuo no mu okazakate wo de kwan ɔsɛ o me de wie za ɔsɛ masafato ɔhwɛ nduo osi yɛ na ano ɔden yɛn kwankɔ video yɛsɛ ɔtoro ene ne dance ni ɔsɛ me wa blochire me de mo Ghana here yɛn kwankɔ video no bɛsɛ ɛka wakoma for comment ebra me see zoom in focus news yɛbɛwuwura bebia live into wo de message ne ba yɛbɛkan ɛde ama na bebia ɛyɛ kama yɛn kwankɔ video no na yɛmra sisi ya ɛyɛ abrante no nie wo checke abrante no de ɔyɛ na anodin dadeɛ no enti nipa ne kye no ɔna ɔka kyɛn sɛ ɔmfa dadeɛ no ɛnsa mfa nkɔto hɔ back ɛna ɔde dadeɛ no de kɔto enti nipa no san ka kyɛn sɛ no mehwɛ de we a osi yɛ na dadeɛ no wanhwɛ ɔbɛsan bɛfa enti no saade a dadeɛ no san fa bɛto de bia dadeɛ no ɛsɛ ɛda no akwa na ama no kwan ɔnyɛ na adwen sɛ ɔde dadeɛ no ɛde bɛma no ɛna man no force na sɛ ɔmfa dadeɛ no ɛmfa mɛhyɛ ne nsam na ɔmfa nto ɛyɛ ne kaa mu na ɔno ankɔpɛ nkɔɔfoɔ na ɔmo bɛyɛ ho adwuma sebio yɛwɔ nipa binom ti sɛ yi ɛwɔ Ghana waahwɛ hwɛo nipa a ɔgyina hɔ no kakra ɔno bɛdi ne nti no dadeɛ no a yɛbɔ kaa yɛ no hwɛ ɛna papa no aka kyɛn sɛ ɔmfa ne dadeɛ no bɛto ne kaa no mu so dɛ sɛ kakra no ɔno bɛdi ne nti no ɔpɛ sɛ ɔsɛ Ghana aban bɔka uwie a abɛka sɛ aban no deɛ ɔndwene obia ho ɛna aban no ɛndwe timamufo ho ɛna aban no ɔno nkwa hwehwɛ ne deɛ ɛna aban no yɛwie school ɛna yɛnyɛ adwuma nyɛ ɛna nsɛm bebree nso wankasa no usuban na ɛnyɛ galon no nema asa alomifo no ɔna ɔkɔ no asa alomifo no bebi o me say wo do bucket krasuo no we ni firi ho so pɛ gọvanọ yi pagya na yɛde kɔ ɔkɔtɔn 5 cedis 10 cedis na ɔde akɔpɛ ɛyɛ tramon na yɛde wano wohwɛ wotwe saa nsɛm nyinaa ho koraa wotwe nkɔ a wɔnte aseɛ sɛ nipa a ɔwɔ Nyankopɔn abɔ ɛde waba wiase wobɛkɔm kɔ no mfi Ghana ha
wobɛkom no no omfiri Ghana no ofiri bebi kura na wabefa saa dadeɛ wei no ene kuta nsɛm no na dadeɛ no wobɛfa na wakoton na wode akoto de na edi just because of say ho ni na ho ni da ho a ka bi ba na wanhwɛ wiye akotom yankasa ya mwa ya ho adwumbɔne zoom and focus news ni Mr. Afense ba Mr. share video ni man Afense ye de ensam eba ye de focus zoom ye focus ni ye de aba ye be ko social media TikTok YouTube bibia Mr. ya for comment bla we o de comment na ba nya Afense ye be reading offline ye be reading live na de ama phone de kita me no nti wo boy a na yetumi aye bibia de ama kama abrante na no enti dadeɛ na da gata no so dadeɛ no ya boka aye no watam sɛ ɔde dadeɛ no ɛde kɔ ne fie akɔtɔn 10 series anasa 5 series na ɔde akɔtɔ bibi edi anasa ɔde akɔtɔ sɛ bio adeɛ ɛni kwan sɛ ɔde ne sika ɛde ɛkɔtɔ ɔyɛ hwɛ ɔde adeɛ no ɔde chisel hwɛ ɔn sɛ cement no wɔ ho eti ɔde chisel no ɔde abobobobɔ adeɛ no ho utumi peja dadeɛ ne firim na ɔkɔkɔtɔn all just because of say ɔno ne frunti ɔkɔtɔn saa nsɛm nyinaa otwe ho a ɛyɛ a wonte ase enti se he ɔde to hɔ na oti aso no ɛna papa no ka kyerɛ sɛ no ade deɛ osi yɛ ne deɛ yɛn fa cement ngu ho a wa bɛsɛ twa ho abɛbɛfa me se wodi wo nyoma kra to fie kra na yɛbɛfa Ghana Asia enye shi to the extent say one so untwin for onsanye bibi edo yeduma ba dia enton twene enda bola so na eda ho no wan se wotumi de chise akoton na wotutwa na weyi film ne de sabi ede nti we zoom and focus news so ewo ensama enenam social media ya boa no a ede ebrem bomodin se obehye video no na oma afoforo atumi enye bi na oma hwe zoom and focus ni zoom and focus ni obode hye video no ma afoforo so entumi enye bi na oma hwe Mr. Endi Abro from eneko no exclusive videos nkoa ana yede bebrem exclusive videos nkoa ana yede bebrem owo zoom and focus news so on social media Mr. ensama ananam social media no Ghana ha ye woni pa bi no mo ha ye se pa wo firi ha yes ye woni pa bi mo ha ena bi mo kra ga aman se be yiyo se yiyo se be dio emfa no ho aban beko minka obi di edwuma ye di edwuma hye wonsa school dan kwa wo si kwa utumi sensa cement na wakotonto ni obi ya pese obu nu nyonko that's blacks nti ye kase ye blacks a ne nsama wo ye ho ni bibire onya kaza wo ye black na onu ye hwani yadum besu ha o zoom and focus news so ya share video no na ma afofo so etime nya bi na omonhwe o comment no so ehia me o comment no ehia me pa anti no oba na wa ma o comment amba e ba ha dwen na share video no na ma afofo so etime enya enhwe bi na emwo nyina yadam ase yadum besu ha na bibie ni a yebesan ababiem yadam akra ho ya baba ansa na yebekɔ no yewo yenkofo bi ha yefo mo ntwato na yenkɔeni yakra mo baba Zoom